kasa bia ne ba nipa bia bebuo no esi wo hunu asɛm kura asie ene de opese woka enu ntie wo ho ema akan enhimfo amanhene wote kokɔso ahimfio kobu bebi ne se atena nkonwa nte ase etimi bisa wo se ebe na ubu ye no ni nkyiremu ni se ni asɛm a ye kan akobu be kese wei se wantimi ankyiremu amana ankosi asɛm a ato wo na ye kan no so a tete no ni etimi goro wa Atopre Miti Chow show ena munegusu amohwe yasa ba opanyini ba ko nase opanyini anase nana de besese ye ba Tete Abakɔsɛm Tete obi ka Tete obi kyerɛ ebe nkyerɛ mu no ebi ne sɛn kasa ko nkyerɛ mu no ebi ne sɛn ade Abakɔsɛm na wote ya opankyerɛ mu na so pese otimu biom ema wo na wote ase nana we de ya ba ofi kakra na ya kyɛw mejesu amu miwura bukrawo drum kakra empanyini bekasa anase omo bebu be a omo se sebe mprediasa asema make mato sebe o sebe eye kasa sebe no sebe efrihin na kire sen ne ko fareba ne sen edase me wo fa ase obisa sem ne papa empanyini se kasa bebu nyina hene ne sebe enso mpanin se wota panina na obisa na kase wota panina enu wodeka wo akola ko bisa se na mena na koro do kase akola na kasa sebe nipa nyina ji atum se ye ni die kasa na me amansa so fo da bisa se de me na nanu man kire mi sa sebe yehu kasa eyesuru kasa wo kasa mwachire obi na usuru no ana se untimi kasa mnu nsi nipa kura nim ena ose sebe no kura anya saa na ye kanu ese ebie na ye ntimi yanka ena kasa ngorofa so yese sebe na ye be kire mu kwanya nam so ama yenya kasa sebe na so onu obi kasa wantoto sebe hunu efri sempanimfu Akan kasa bebuom sasem no kore yento ho sebe asem bia ni ho a wo ka kire wunua na ugidi seye no kore enya tro na wudi a obeto ho sebe na seye ya enya sebe ena mi bekire mu Tete no nananum ya na mfekuo ya kan fekuo a ya kan kasa te se fekuo o komenjia eze chidom fekuo adontin fekuo aguna fekuo asinnie fekuo akwona fekuo na ya na mabusua yenton na santon na wo no ene na kokuro bia mu na duru ho na wo ye hoho na se ye baju kuro no mu dika bisa o se enton be na wo ye me dem ye bretu ni ye bretu fo fekuro na wa ha no ha de bretu fo nko anete ya
ahaya ko na fo nko a ahaya agona ahaya sona saa ne yema na ne ye no ye ne nam akuaku eye musua dini mu no nti e ma ne beda ho se sa agona ni wo mfire kurom awe mu so no ofiri ha ekosankore se wo koware na wo ko fa agona ni ba ne ye fa ne se oye ni nua ba na ye mpene so ma wade no ema so efiri se wo kan feku ho agona ni nwale agona ni asene ye nso nware asene ye saa na ko na nware ko na abrechi be fura brechire amu odwa afuru odwai santi na ko wabusuam na nton a wo bo no tete ne ye be mu aware akura bisa wo nton a wo firi mu ansa na ye de amawo na kasa sɛbe ne ye ne nam afekuo saa no na yete do nipa dom nanso anya dan a ba bia dom betena no ba kofuo bi na betunu ho asi ho akotena ho ansa na obi abetena ne nchai enti nipa o chichiri kuru ti se mfire kurum ahaya ye guso a ne ye gitete Abakɔsɛm yi na namfire wo fire bua kwa ene besi kukuo mu manhene osahene kwaku atachi so eno obepre asase se ope ba bi atwa nkate se wo twaje nde ena na se ko ahinkwa monko na monko kyerɛ no ba bi na aduane ne ye de predom ene ye ba kyerɛ no oba no oda dukurum adukurum obetena ye no eno ana se obi nso efiri asantema eyekumase ene na manse nyina beduru ha oba na se me yasantini ase ne ko na namfre ho na ono de wote ha ya ne ya betena ha ya betena ye no na namfre no na baye ye kandifo ofiri se wonne betena ha nsa na ubia beto no na namfre no ye obi oka no kure dinu kure papa bunu nua nyasem ono yire nyasem se obi afa oyire wotena sem no so a ba bia no kure da ena no wode to enti ema senanamfre wa haya mfre kurum ha no se makobu akwa na semusi a na mina me bato no na namfre ye yukuni a me na me ba eto so mienu no me yase ne ni me se ne na ni ho a me na me wo ho we se na ni ho a me na mo ho enti se ye behwe so aka sem na tentene ni mu no na akoya chinye na aya chinye sa na menteme ho ase nso aba na ba bi abufuo wo bia nso ntokwa ewo ho na namfre tena si din no ase da bi saye na se kuro ya makwachichira ya dimidina to so se efre ho se agya mfire kuro mu no se mi gya ho na nuanom a omo beto me a me no omo tena ye no mi gya ho mo ho a ya no omo ye keka every asem si nanti ase anya dwuma de obi aka se na namfiri owo hene enu na ma ye benya adini wo hene edini ohene wo hene na namfire wakotena bu akwa ho ye da ya ye pe no mfire kurum no obi afu obire obi akotwetwe obi sika wo wiram Sebe obi ato obi mo na wo wiram na mo pese ye tena se ne ehunu asem no mu nokre ye de ye tu ye na namfire owo hene ne ye pe na ye hunu no ne ye so owo hene na bana ni dini ohene obi a ebefro ohene bia wo ye nokwafo enu nti ena odi akonwa na otwa enkonwa no ntora no oman na ye odom se wuntimi mfa oman no enkomonim yetimi ye odom na ye tuso ohene jamfre no owai jamfre tete wono nso ne enye aboa wodwai yenye na bonten so se obi asori anu ato odwai tinanamfre na wonwai wonfre kuromu ha
eno okwa abu akwa wo ba ye na otena ase din na oba ansem aya na obehia wo ne mpanimfo anim no na nya ne fafiri se okwa na onidi odi na chiri gya no esan se na yensi gina ye se ye befre no ohene na emom no ye fekuo bi mu ena no ni oba no se na mpanimfo ye complain na wuni wa ya ne ntokwa koso piu ya hutimi chiri yai asem kura ba ye nya de o kamu nokure na mfira tena azidin no asidabi ene na mpanimfo ye o mode dama no yi o beto me a nipa feku bensia na nso ana nwotwe no ese me so wo mu nyina adwene hwe na de me ne na adwene behia no me ni hɔ a me de machiri begya no enti na mfiri ba ye no a no ofre ne mpanimfo nyina te se kwasi de ba chinachi olu mu hia no ka kire am se ade Mpanin se Atopre ebetwa adwoada ade no enti de ye ka kire woni se akwasi de no ansan na nwunu badwo ami atu ade no nsia no mpanimfo no a menemu betena ha nyina amomra o mo baaye no obowura ne nwambuo mu ho na wo kiri nwan be nan kum wo mo na nwan na otutu na asre ne abasa be ye nwotwe chama safekuo nwotwe no nya ya busua nton akwo na sene abretu ohun wo mu nyina o che sede obi awo na kane no na ye yi aboa sere ma wo ahemfi a ne tote nka ho ne tote no kyerɛ ne nan na emu apae no firi ni kotodwe kosi ni nan na se ho na emu apae mienu no ene ma ne ye tote boa firi se aboa bi a ne nan mu apae no akanfo frɛ no tote boa na odu odwa esere no ma wa no wayi ni kotodwe na firi so ne tote no enka ho de yesi fom no ode ne basa na ema wa ye ne nse edi kai no bi no ode ma wa no watwa firi ni kotodwe ne nsapo so no ode amaw oyeye ne sa no kan kiro mu se Sebe yama mini ho asumdue babanti adadu Anansesɛm akwaside bai na dadu ana biwe esa ya kwaside no enam no nso ede ma wo mu ne di moja sra ho kwa mfie ni kumdwa na nkwase kum na ntwie ye pai ni mu wie ni etu na akoma firi ho ya ne moja bigina ne mu ubonso wo mu de asra nam no hu nyina na nam na ye kokokokokoko na anti so dofo eye no sede Amanneɛ ne Amammerɛ etie cheche man mpanimfo mumfanko kwaside adwoada meje eye fojo no yo na obokredom kakra meet Charles show na mo hwe me da me ho aba so hwe show sisi a de obetuma ni so obo subscribe na wa share na wa like na o friends and family anya bia ye dai ahwe me ba entina na eduru fojo opanyini no Sebe enfre krom ne we a enfre krom hene akumodwan atutu ne sene abasa acha ma ne fekuo mu omo dikan no na se group leaders no din esi enti di esi ye tia ne se wode ma wo mu no obi ade ne de ekoi we de ne de ekofu a no koto no yira papa na de awufra himfie ba wo bo amu odu ya ana mfire na wakum enwai no watutu ne sere ne abasa se ye ne ye twa ne ho ahie e beto na ha no obi anye no mfa nkofie aduanan fojo no
yɛmfamra ahemfie na wɔnka asɛm nkyerɛ na ɔbaa si maamede enami bae ebede na mabɔ ho bae tete na su kɔkye adaka ni hɔ ɛyɛ fridge ɛyɛ fridge na sɛ ice chest na sɛ cold box na ebi ne hɔ su kɔkye adaka na ebi ne hɔ na ɔde dwan na yɛ dɛ akɔhyɛm na ɔde kɔhyɛm kuro ebeduru hɔ no ne mogya na ɛwɔ ho no na da adeɛ no nso ɔso de ba ma mogya mono no ɛnwɔ ho wɔn mo de kɔ obi kɔ anu akɔtutu fam na wɔde awono mu asɛm asiesie hɔ kama na wɔde ahyɛ fam na wakata so nyinaa sɛ deɛ bedura daduana no na obi anim sɛ wansampobiri ana wansena na bɛsɛ nam no na wɔde akɔhyɛ hɔ na no wira firi sɛ ansa na yɛde nam no ma no na wansampobiri no na abɛto nsama ɛwɔ so dada yɛka nsama na binu frɛ no yɛ ani mu moa ɛyɛ wansena na ɛtoɔ aboa no nso yɛkunu na yɛde bɛhɛ wo nsa na wansena di kasi so ato aboa no etu di kɔhyɛ fam kata so kora aboa no wɔ nam no mu obedi nam na manasɛyi panyin mi ntwa no senti ne panyin sɛ ofefe floni ase hu saman ɛnyɛ saman saman nti de ɛkɔba yɛ ne sɛ panin ba ko ne kɔ fie o ka kyɛ ne yiri bisa no sɛ papa na nwumire yɛ ni bibia no se na kura de kam de ma anya hwewo me nika preda me ho aka me de bɔ akɔ ma ne nam kɔ anfie na na ma edwansere sɛ de duanan fɔdwo no yɛmfa mra na me de yɛm na mbetena nam we huma ho ɛna anya me na me de bɛhem botom ɛna me ni baabi a me de kɔ a ɔba fa yɛ duane me yeni na yɛ ka no na papa no so na ɔyɛ bɔfoɔ ti wɔtena ase a mu wi nam no nan na nsa na ɛsan no ɔtena ase adeɛ bɛkye fɔdwo no amo mo de nam na kɔ na papa ne fa ne tuo kɔ ahawo ɔkɔ ya nsa na adeɛ bɛkye fɔdwo na ahomakye bɛ no nan ba no onum no ɔfiri hawo mu ba wa anya hwe no oduru sere no so na ɛbie ɛne nam sere no so ɛbie no so wɔte se odwai omu ye wira mu mu a ahade ewu hunu bi na akɔsrɛ so a bie enye na wɔte se odwai pepe be ma na bebe chinchim oba nso no ogina hɔ a hunu sɛ odwai ase wira mu dwai bi de na gina hɔ yi na esanse ne ye de nam no ma wa ne tɔte ne nka ho ne nti ohuru mu ana no ase ne ese ne de me bepe an manyan wɔtene tuo no pei no wakum ebia no bema na oye nini wom pa no wakuno oba fia na oka kye yira ahomache ne be no onum se elede ahemfie no me de mekoni yo makum bie ebia nso ni wodwan nso no yendam enti papa ni dwa ni ne bie na anadwo no pa mu edi moja sra na ye de ma no no ede to ne ya wa na ede ma na ahemfie no mu bua so si hɔ ade achi ahomachi no nsia no ka kire yire se yaduane mamini amede me kwa hemfie menimu bere kora beba maami no so di mra no so ye aduane ma ne kunu di na bere no won koye no fodwo no na no mahia binum de ye de aba na bere pani no koduru ho a ro so ya wa ya bu aso no na hye se ebere so so obi a de ne de eba ma yehwe Folklore di ka de koye no na pro na ka adan enankasa aye feko the first group no de koye no de na pro aya nankasa ye ka nankasa na kire nipa nkasa ana abuwa bi owu nkasa ene ye wadankasa adankasa ye banchi a wutu ye no wanua na no ada ho na afifira bo ye frɛ no adankasa le lipankasa ne muwankasa na yehu nkrampan no de na nanom frɛ no anankasa edi eba sa na wode koye no ye bisa ye no ne bi di apro ebi aho ebi se ye kura de de koto wo kura se betwe ayi krama bi habodom bi abefa ko hunu
le duru pani na okwa ha yode ne de baaye no opagya ne de besi ho a ebie so no na emogya wo ho te se de yede maa no edana ena na mfire bizanze na wo enam no wo yede na watimi abode e ho ba he mempanimfo a yatwahi a munyina mpese mbisam se nam na opani ne de aba no mugitum se ye udwan no esre na tete de ne nipa sura de ne hu ti nipa mu obia suro se obeka se na anya no kurafiri se de no odwan ne sre tre de ma papa no eye saa pepepe no ode aba enti no obia suro no wo munyina agetum mu se na eye no kure ena na mfiri se eni eminu ha he akwo na afo mona mo beto me ha metosu mienu mutosu sumienu meni ho a mo hwe akire na muni no kure se de da bia meni ho a ne ho aba ntokwa no na etu ntwa okan wie ya ape na breko yi nti bra ye boje no so a ye de tumi ma no na wa beye kroniti eso hene na nani ho a on hwe kuro ni nyina eso na wo musole ya o mu kofie no na hweti badwa na wasidi e woni ho a won hwe akire ma no ena fekuro no baako ka kire baako asini ya ka kire asunani ni se aboa no ode baaye ndie hunse papa no oye bofo aboa no sire no ode baaye ndie na nkese biye ewire mu aboa biye ni sire ne nese nenso na mekaka na ma enya aboafo a obi mu wa minti ena amama anka asisi na apagya tumi kase yetisei e de ahye ne nsa ebo no a obia hia no yonko anu wo ka enti emaanu be yesuru kasa se nanani ho na ko nani no betena ho se nanamfiri a ni wo ka sem ne yedi wie ne ye kwa na wo mu se nwinwi se aboa no ne Sebe na ye ntimi anka enenne na di tumi kasiye ti se ya hya ne nsa woni ho a on na ehwe kire ade ope no wo ye Sebe na wantimi anka se ye bie amaja mfra misa o se die na hunu no wo ho anti wusi ya ye bie na ohweji tumu wie ye no na kire se na gina ya wusi ye no ayadwuma enu ntina se na ni ho a yase mumfa mede makire gya kuruniti ayise continue no kronti na kasa Sebe de usuro nipa ena kan wo nachi wo kan na nim kura aseme to Sebe se wuni adwene ale na nka nkyere se wuni adwene se wo ma woni nipa no ham no ususu se nipa ni adwene de ale na nka nsi na nim se wo obi a wuni adwene na wo koto Sebe ebi a Sebe na wa anto no Sebe a wo sika cheo onim nipa bi cheo osama wo ba bi a wunya sika ne ntwema nson enti wo be ka kire no na suraze a Sebe a yentimi anka na ma ene na namfiri edi na chiri eja ko na fo a wo mo se wo mu na kuri na ni ho a ehweso enti kasa Sebe de nipa suru wa enu oto Sebe na Sebe nya kasa Sebe eye mepa ochew ye wo mepa ochew na me ye wo Sebe esabua bie no na ye ntimi anka na kontire nu betena konwa mu wie na se wodi na asem nyina wie na wo kwa na ye no hon konkonzan Sebe ne yanka ene se wuhia na bisan se wose de na aka ase ala wo de Sebe wodi odwa asre ne ba na wo udwa asre na de ba na Sebe ana nso yaji atumu nsu ntimi nka se na ye bie enti asem obi beto ho Sebe no wo pe ona ayeye wo
na nanom se yanka mu obi ante se dibem yo ohena ono na ese yesom no kasa dibem eye ohena ono na ese yesom no firi se unu obi anyasem na one ne ka na oji wo hutum se wudi fo na apa ne chewa le bu afu se de ekura ne bojo enti mpanin se dibem yo ohena ono na ese yesom no na kasa Sebe de enka kama mu no tete no de na nka ye nka ho se eye ni die kasa medam ase Miti chao show na mohwena na akasa awie ye go so sesia wo hweme a de bituma ne se subscribe like na share sa video me nto Sebe ko menye hufo me dibi mo so yi so to subscribe na like na share me ko break aba Miti chao show na wo hwe ene Opanyin da business na wo ha se o kyerɛ Tete Abakɔsɛm ebemu ede na ebebi bai ebebi nkyerɛ ase no ene sɛn Opanyin ya Mpanin ta ka sɛ Atopre betwa dwoda na sɛ Opanyin ka sɛ Atopre betwa dwoda no o kyerɛ sɛn saa bewe kura ede na bai ne ko fare bai ne sɛn miwura milchas me pese mati ase se ye wo amanhene wo ho ye wa brempon nana oye ma pie kubi ye Otumfuo brempon onye manhene wache dan kwa kukudrufo dibima so a oye kukurum traditional council member na ansane ye beka so oye brempon no agi se wakuswa ya kyerɛ Otumfuo dini Otumfuo otumi ade yo wanu osi dibimu amu abrafo kura anyira wa ne ayirawo enu nti yesi Otumfuo timi wa wo woro wo ka wo woro pim wa bati yenka se Otumfuo timi wa Otumfuo timi wa wo woro wo ka si ye wura fa ye bakon ama de na firi wunsa no on de wo pia so ba wa batiri ha no obia so aye so batiri he pia de afa obia hunu se na odi utira che Atopre betwa dwoada tete na nananum ye no korefo ne akukudrufo ne de wodi fo ye mani di fo na de ofata so twen ne atwe na so no nti ena na no kan sa Atopre betwa dwoada Tete bra ni yenim tworo kronkron ni yenim obia ni ye dae na nanom abosom na abosom no kro ebeba mu ambe hunu adi kro ntire afre no bosom ohini bia tete no ohini bia fre kurom na na mfre ote hanes ye betwa ho hia sa na ye bofo a yeso kwa hayo no bi mfasem mato so se wadi ewu hunu nti aboa wutu obekasa no bia wo ba wo ye totebo adoa wo twi wo yu wansan kwadu tromo no ne moa kase anu nyina wo mo na mu apai mienu no ukokunu firi wira mu ba no wayisre na wo de akomo wo hene se wo ko na saase so ko pe bibi bedi ya no de onya ayeni esansa ase ye ne de esansa ase ye himfode anti no akoma ne bia di na nansete no de kofia ahimfie kosi ahinkwa ne acheame so a na ma ye kan aboba ene atuduro ema wo se je na da bia wunye bia amana nanom ebia di santi na kwasi de eba te se chinachi eya adai
na yedi ade bia obi a wafa oba wo wiram obi a wadi awu obi a waye wakofa obi yire a wutia wo Amammerɛ bia no akwaside na nwumire no nsia na ye kototo wano eno ne ye kana Atopre ase mi bisa wasɛm na anso bisa me na we bisa no we ye toto wano a na se wano yie no toso mu a se mo ye daduafo no ye ka se obi ye daduani atete ho ne aba opem ye ka pa na kyerɛ se ya to chei ede wabodua mu a kyerɛ se wo fata so twen se esi ekuo na ya masante kasa no isura ba ho nti ne ka no ayɛden enti ɔpanin bi ɛno ɔne ne batenaeɛ ne wɔyɛ bɔfoɔ ɔwɔ ne yere ne ɔne ne wɔma na panin no yɛ akɔkora wieyɛ no na ne ba ne baako abɛfa na bɔfosɛm edi a wɔno nso tinetua wɔmfom da kura na namfire bo mfire kuromu ho apro tete no nso no Ohene bia akwaside tofodwo no na nabe nanti kuromu nyina hwehwe ne mpanimfo sɛde ani kuroma ye ho sitie ti fodwo bia no pa na sɔre ye ode ahenkwa adi na nimu a obo kuro ho apro adanse antina na nanko anante no manhene nko anante ena akwa himfie no ankoto chiame wa ankoto obi a wo manhene ho nso wo mise wa Amanneɛ wi se asɛm ono bɛka no de obɛka no na se obɛdana no asɛm a no amana na tintasu asofom de ne tɛkyerɛ mafa na saa no nso na enya dwuma enti bɔfo no ba no enyini na bra ne papa ba kokora na ne maame aya brewa papa no ntimi nkɔha mu nkokum nam emre ne mabini no nti ne ba no kwa ahayɔ na da na awo ba no no wakum ɔtwe maako miɛnsa baako sɛn na bati benkum baako sɛn nifa ɛna baako tare n'akyi edi oduru kuro no koti anopa be no nsia ne fa na o koni fie no elu ohunu se na na egbo kuro no ho apro no ohia na kwantimfi no chi ahenkwa no ka kire nsefe ene de na obenya nkwa mpasa o hwe se bofo no ba no atwe miensa asese no enye dan abako de na obema ode ato nenne foju ewodi akodwale okra okeka we mu nyina wieye no enuom ne bofo no tatrata ena henkwa ne ka je nse bofo pa na se men kan kire se atwe miensa no man ba akonto na anhye ne se wo oje ne kwawu enu anka se wo mfa nche no wo se wo to ena bofo no ka je nse na enam miensa atwe miensa ekuru san mi benkum san mi nifa san machi no emu bia ni ho anana me ka sem de ma wa ebeyeye ena yinkwa no bisa abofo nse na wunim opani na oso wo to nam no oso semini no wese nam no de emu bia ni ho ameton fi se men so me de koye de ehiame ena asasi wura bisa onam wanka se fa che no anazo wanka se fa nam ne ko na himfie wa anhyew wo tonzo mfa ma no osi dabi obizan se na umana na no kwai omu ko ya na henkwa akobo ne ko adu kire acheame nti acheame eko ka kire bofo no se na behia no akwaside anwumere ye gura Atopre no na behia no bofo no nsu ko fie wa amo na wofo Amanneɛ kwaside na wia be no mienu na henkwa akọ se na se ebolo onuma obehia wa himfie na Atopre fo no ebeguru wo mo no ka ho
na wo ba fa wakidifo ebra mu meti asem ni bi ena bofo no kaka kyerɛ ne papa sɛ na nansi wo hia me a atopre akwasi de na nwumre ti enani abrewa ejani akokora momi enko na munko jame na me munko tie ma asem bi ma me papa ni bisa ne ba ni bisa na wanka kopim se wo mu koduru ho na ye toto ne banano na henkwa no na ebo bofo no kwa du se meni na namu fojo na no pano a na meni na nam kurumu a ye bo apro no eni ehi abofo no na wokura nam miensa na anaso o mani bia wose nam no de o ma no na bisa na wose otwen na esen ni benkum ha no o koto atwene ka kire na wo ka kire ayin kwan se nam no de se wa kan se wo ma no no ma no wo ma no na se wo ma me nam ne miensa no de esen benkum no hwan de anti wo so mfa ma me o se na de esen benkum no de me koto atwene na kram ma me mit cha so na mo hwei se sia se wo hwa me se me nto se benne mo fi se me nyehufo mo nti subscribe na share na like video na afoforo so nya dan enya benhwe na kyerem de nti a ye wo kasa bi se atopre betwa joda eye be ampanefo tabu na ne kofare ba na kyerem na uduru ba bia na se ye de kwadu abo bomofo ya nsa ye begono atopre ne se ye betoto wano na ye di wasem o wa hin ansa na de beche adwoada no pa no ne yakum ye toto wano no wie na wodi fo a anase bowa na be bo na dumienu na ya yiwa firi ho firi se asem na wo kan ya no wodi hu fo na yesi yakum ene tete na emu de no enu sa enti na to aso se de be man bomofo be gina himfie ohinanim ena henkwa se wo na naka so oto nam no ka chense de esen ubenkumu koto atwene sato a wo koto atwene ni se na neto no wan hye o se fa che no na ni nchiremu ni sei o se na me misi so no me papa no ye bofu pen na obi ani no watutu akum ama ya di ufiri ya mofra biremu akopem se wade awade ama yayi ya nyinyini ye papa ba kokora abo aberewa ye nimsade awade mu nsamte oba bia wo bebo na akoma na kina wa anya bi o se be ma wo nya ahwe enti so mo oba aduane di ano ato atwene enti mi dia de ese benkum anu kobo me yira ko homa efiri se daache se ma anya bi ama na obeka kire me se me wale no kura me hwe ne da ero biza se nana no ni wi anu ni ne yajitum se ampa so tena ba bia na wo hwe se dia wade ani mu nhihye ye kwa oba bia ade kombede no ne ni abre woni ni kunu kasa woni abotre de obeka se me wale wo bafem na kura wo ma me hwe da enti wo mo oba aduane dia ada ne bubefu wo no na ne wira free de oye ma no enti wo mo oba aduane dia no ato atwene ene yempanifo kasa o moka daati bi no eye kasa akohoma no daati bi yebehwe yebetie nchiremu no enti oye ne se wie no obi sa ne se na de ese nifa ha no so de ko edai no si o eno de sankam di ko firi menton na emom di o peso obeto bia no de be firi no na da wono a obenya ho sika no no abetu ya meka no mbisa nsa na ni nchiremu ni se ya o kasem kase se chire nana ozi nana we se me di ka kan ya no meka se me papa tutu ma mi di ya kopem se wa bokokoro ntimi nkwa hawo me nso ma wo me wo ma se di we koma me yire na me to atwena me di we yi ko firi mi ma me de koma me manzo adi ne se da che me yakokora ate se me papa
no wo mo nso akwa hayo no no wo mo abre mi bi adi na bra wo mo bre mi bi adi no yakatua enra ene me di tua me papa eso kai bi no mo de tu dwa se na nananum a ehyi ampani na asɛm a yebisa abɔfo no ne nkyiremu ni na te sɛ ampa sɛ na obi a so wo no amane badi yi no onyini no obɔ akɔkora ne ba behwɛ no ti nananum tena ase na ɛsɛ yagitum sɛ bɔfo na asɛm a wo ka sɛ wodi ko firi no ɛyɛ no korɛ na kyerɛ asɛm no na ayɛdino okoto baako atwene wode baako kofiri na baako no nso wo ye ne dai wo se baako no de mdi kotua meka ka me de ena mdi kotua na nanu bi sanse na wo ka wo de no hu nkyiremu ni sai wo se sam papa na tutu okum ya na medi ya na manyini enti se na me papa go no wantimi nkɔ hayo mu dia me kɔ hayo mu ade bi am de befiri ha mu aba bia no ɛsɛ me papa enso me ma ne bidie na me ma ne bidia na somo osom me firi me nkwala abrem na matua na soka enu nti na me se me de ebo machi no ekotua meka ebisa atena nkonwane ne mpanimfo atwahia wo nyina se bɔfo na asɛm a wo kan ye gye ne sei na de dom ni nyina kan se nkyiremu abɔfo no de ma ye bia no ɛtɔ asomu enti ye gya no Atopre twam na kyerɛ se ye di ni tira kye no na se o ma yire bibi utontoma fura wo yire afi fie mienu fie miensa fie na wa anya bia ma no obisa na ne ka no aka kyerɛ se okura me wale wo ntoma dodo se no ato amame afi ya ye kan kura amame ntoma ana amame ntoma afra se no ye pa afi no mu ma me de ai boni ayenti omu oba aduane di ano ato atwene na se wu kotua o ma so kade a na ene ne ye ma no suku na do wo mu kɔ so mu nkosua nimdeɛ no wo mu fa mai empadwuma kɛse bi nya wa ba mu sɛdeɛ ye mmerɛ na asase asan wa asase so yi ene ku adwuma ni hoyi me ma no nso nimdeɛ mu o mu nya ano aduane a ya brɛ mi bi adi na emom de mdi kotua meka de sɛdeɛ akɔkora hwɛ me ma me si fifiri ye no me nso ɛsɛm hwɛ no ɛma ne si tutuo enu nti na mpanimfo ebuka eka kasabebuo bi se Atopre betwa adwoada egina homa asem no kwadu a ya bo wonu nyia no ene begina homa se esi eku a na se esi ejawo edi Mpanin kan se Atopre betwa adwoada na ne fare bai no medam ase yonana na ke sa himfie no ko na want mini mpanifo anwene na wanka asema Sebe etaasumu a kwaseda ade beche dwoada dumienu when because 12 midnight na ya totowa no sa bre no ya totowa no awie efiri anwumire kwaside na anwumire no nsia no kɔ no abrafo no nyina ba wa ebe totowa no ebe bo bi aye yiwa ma abrafo akotwa ati so zema ka se asɛm no kore ye nto ho Sebe ye yiwa ma tete abrafo se ye nkokun na wa ye betoto wa no yeso akofu obi wo wiram wo se nananum enti saa media meti se wo bobena no na mekoye no na wo bi mom na to no mo na wo wiram wo na mekoye no oba ne dadaja ne hunti mekofa wo ba no ba no enipa ehu mi se wo ba ne dadaja wo mi nsam die me na makoto no mo na se ye kom na se ye no kure se wo koji ni firi nipa bonefo nsam a nananum timi do ho kyewo tete na tentene ne na wo ho enu nti nananum kan se Atopre ebetwa adwoada nti wo asem wo court na da ebebu a wasem yebu a wo bem a na wa Atopre da no na twa se yebu a wo bem a wo nkɔ court bio
Kɔɔto adi asɛm awi asensan so nkrataa yɛ do kɔkɔɔto akɔɛ dai. Ɛnu nti ɛnɛma yɛnya kasa bebuo atɔprɛ betwa adwoada. Meda mo ase. Mysticism Charles show na wo subscribe, like and share. Tell others to follow. Time with Nana Debi Sese. Me ko break up. Nana, where the Messiah a crowdium. Mpanin say, wafru dua, wafru dua, a dua, a cassia, a wafru huno. Ah, ya dear huno. Eh, dear huno. Say, ya dear B, ayo, Tete, why a vacancy a best a dracheno. Tete Horner drew chili nipa, and I who saw my fru. I do say a low button was near you, Puasantiamoa. Say, wafru no, I cry, ya de. Edura achi wo na gina ho ma se wafuru adoa ayaja maka se kromfo city de ma no kekanka wakotwe obi board ye ene ye bo no we ba o se ene na no me mankan no kura akwa no ne kotuye ayaja maka se kromfo gina ho sa we si me na no me banche we si ene me kwadu na obi twaye no kromfo no gina ho ane ye bo no sa wo se wa ayaja maka se kromfo muntie de ma no keka kire me. Yes, a Jumakasi grown for her, Obiade, so one bono. Obiade, I gotta be a bedino. I bet you want to natural say. Well, you were Cassa tia view. Now, one tiasia, I can't get a wa. Unini. I learned in Panisi or fruit one a cardia bagumu. We are comfort in a crum. Nada cronu basic crum horn. Obia ye hunu kromfo kura wa ba no kromfo wu a kromfo ho kromfo mu ya ye hunu kromfo ka no ho da ada na wa wu no no obi nso akọbọ kro no eti nya se na nya akwasi mensa nkwa na se twitwa bọọde no kwasi mensa kọọye no na nso bere kira akwasi mensa no obia de na ade ayira ehun so bo be bo no na saa so bo na e de bo wa enipa nyina so wo ma de ayira na enu ho amane no wanya no ena mpani de ye kasa bebu tietie ase wafuru doa wafuru huna bra yade wo mu aye sawo yade se typhoid anyan wafuru aye totwe onso asai ena ye hwe nye na nipa nyina e kan se ne be se nkrofo boode no be se betwafo nsan fu otete no mu ena obi ato na duro na ayesa ebe anase obi abodua so akofu obeyire so wonu kura na no kwa mu ho na ne ase mema bi wo ho ka kwa mu sesese no ka ho mwanti se maami bi a yeje ne ntoma ne sika no ka se won de obekwa akope die ni mu bia bra wo be ya de anansa asem beto wo no ena abehunu adofo no atamfo na bra asem ato wo ne nipa nyina etu wo ne yanka sempa bia amfa ho obi e kan gum se wafuru na doa asemato yanka se nsuo na gina wo yam o we de we sisi se de anto anya ma anya obi a wo de no kwa ye se yakoda ni dua ya ho ansade ne ade nyina wo ba wo yafunu betimi atwe na se ye wie kura na se nsuo na abagina wo mu etimi akwa yare sabe ame ye de afidie kotwe na wanya afa ahodie no saa no bi ena mpanimfo gina so de ye kasa bebuo se wafuru doa ne ye kai nu abagum enti kasa bia ne ba nipa bia bebuo no esi wo hunu asem kura asie ene de opese woka enu ntie wo ho ema akan enhimfo amanhene wote kokoso ahimfio kobu bebi nese atena nkonwa ntiase etimi bisa wo se ebe na ubu ye no nkyiremu ni se ni asem aye kan akobu be kese wei se wantimi ankyiremu amana nkosi asem ato wo na aye kan so a
tete no ne yetimi goro wa Atopre wadi atoro wo nananom ani so obeka proverb bi wo the King's Palace and I say ahemfie na yebebusa wa say ba obuye no emunchiremu ne say na wo ba chirem na ne asem na o kan no enye pe no tete no na tete ne yitimi goro Atopre na se wo difo a wadi atoro wo nananom anim yesi wo hene mfa nsuo nyina na anum nkasa enti wo no asem ato wo na wo liewu libna ese wo ka se wo nka no sankoba ne sa ye bagoro wa Atopre tete no dia na Atopre no na miyehu na asem mu nokure odi azie enti na tete wo no na adwamanbo no wo hokora na nnooso odi azie enti se na kwala wo mfie nsia mfie nwotwe na obi wo mfie edunum aduonu no afa no tete ho ne anya ne saa tete ho ye chiri bread wo bakwa akotena wirem ho na abawo kopim se wo bawo beba ba ya Amammerɛ betwedwa agu na ase eni ade wo bakora de ne bafie afre ne chiri braba nhira bia ninimu enu nti mpanin se ofuru doa ne aka anu abagumu Mpanin de business meso me da wase chiri bra ne ye emra wantwen ama ya ngro bra na wakofa afuru anaso wakwanyen sanyin sen ban mpanin fo yantim no ntena fie yanfa koponim ho forest nim ho ne kotena ho efese won sanipa efese wanfa ni dia man panyin nti ko ne kotena forest ne sa wo fa wo na sa wo fa wo ba wo na oba na tena pomu ho a kopem se Amanneɛ bi wo ampanifo be ye ansa no what my day abafe meet Charles show na wo hwe no ye de dwumadi ebesi ha na dase ne wasa ehia pen de business no akire obemu anase waka tete bakɔsɛm bi a wante da anase watena wonya mu nkyirase ayedai akire subscribe like and share na adofo enya bi nhwe medase